Kumawu TV aba amansane yo abusia ya damu nyina se aha Kumawu TV Africa sia woni guso a wo hwe yi den krabata friend the spiritual house seat sele da bia ye kano no ya mamoamo ya damu ase ani ahwepa da bia mo de hwe yen munti ene wo ho ye ya asomfo ye bone a monti ya kakra bi na mo ntretre yen ya damu ase ye nimisa mo ana mba ye sa ehranka mo ya abusia enanso ya wuram ewo amamre fie ade asam ne ye beka ye ba besua de sade be ya menu mienu ye behu abakosem ye ka amamra ne de yen aha enti na ensem bi aba atwam na ye ni ho ne aba bete nanso ye nte ase empani bu be wo yi se de wante de wante na do ote ye nso a wa hu ase kire da bia meta aka se ye ko amamra fie a ye tie history ni stories ni bebre wo school nanso obopre nananom a ana obopre mpani a de ati ni school no sometimes ya na ekwa say obiri ne bo for say this fake is news enti na ya ma the authentic story of how white man invaded into Ashanti Kingdom akwaya kwasi broni fa so ebe pm ewo Asante amamrem anase Asante aheniem eno ne yaba betriti sade yaba menu mienu yebenya abakosem ede agya enchirima abusia obade enhrawo na onye okese mi amedi dwumade ho chia me ne medin Major Prophet Charles Opokudako me pa cho from Major 1 na menye osoi na opeso hia me sunsum dia me sunsum din the great oracle 1 onyankopon ti asefo no enhrawo abusia ma me na me homra na emra meto aso me da ase tale ti ehoni ahade come up akata wine akata wine nice one say I dey say when are you so na say forklift de dada eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me beturu ye no ana nchansi ni twa no aye me de ya sebo tale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo the way was fine to kra dem finfin no nso to ebebo ne se shower no chama aboko de me say ma bokasi dan yo e dia man international contractor no boss na me nua yi ba ya wo se chale nsuo to a be se shower roof ni nyina anye papa wo dada GB1 ye say rain go away come again another day unse na no oba me ma IBR we are okay aside IBR no ye wo alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de enyina nchen kakra say dia be bomu sonko kura ne say ye wo emboss and you say me to me the number emboss there be we safe o the board dan so papa ensuo to awie bo apetampe utim ya utim de tim enti mo pa se me dan be say di mu ye free bibi roofing sa roofing no obepo modern no ama inspectors edi kan akwa check ahwe eye enua carpentani ni de bo wo dan ne so esan say ye nchansen ne de bebo so ama wo ye pedimpa esan say ye wodimpa dada e say kala be na mo de bebo man me dan na match wo ye chameleon wo nye chameleon enchan GB1 nice one ye wo kala bia bi me kamechiro ye nko me mfa mo mfam obehu GB1 Industries wa koma e ben custom barrier wo fin so kwan so. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your phone. Ya damasi biu. Ya kwaje nkrato ya ba. Ye sua de ne. To bo asimi sua de na bibia anya kama mayen. Medase. Topic da ho ana asem da pronso ene say how the white man invaded into Ashanti Kingdom. Akwanya kwasibro ni fa so a obewura Asante aheniem. Ma mo ensem agentre ha e obabia. Ena ya ba besua eho ade. Ekwan be so no mo fa yo mo baaye. Omo didi na bra yen yenso ye didi na ma won ye no omo nante na kosi san bomode an nya adaje na fra o ma we de eyempani ne nkwara de especially nkwara eko school no omo na so omo te sa ansem wo yi na dabi omo nso ekogina ba bia o ma anyira efisa mpani nse so wura fi ukro mo hena ben a o yira wa dwaba ase enti na dai
okuro mo hene ne flag no na apagya yi enti pagyo ne na hwai na hunu flag kura wo hya ase na entumi mu awo me pa cho me da ase nana me mu akwa ba na ho te sen ya da oba de ase ana de wo ho fe kosoro ese wonti mesa medicate nso beba show no so aha eja me de me nam na metete me nam duru ba bi ya yi ana me suma fa bi na me namu nana me samu akwa ba bi o ya da oba de ase COVID-19 adawroma udwane kakra ise wasaba oh isa go ba de nana ena yesua de bi da bia metaka se ensam etetete ni school no me bo primo kakra me hu se ensam no ebi wo ho a ekoto oten kakra eduru bi nso ana achia eduru bi a book of cough en shedan sina kwam enu nti na me pay se metwon edu aba ha sabe enchirimenti ene eje abakosem enu nti na me do abetena se de be ya ebra no bra no bia na otwe bia no yenchirima na wo school anaso muko school no ombenya asem titiru bi ye asante amamre na ebeboa yen enu nti na me do aba enti adawoma ansa na bekasa no epeso di card number etudwa na afei wo kire akwa akra na ye adwuma Piao. The number is 0553 611 508 0553 611 508. Okay. Nana yadase eno number wo de atodwa. In case be a school be here and say some cultural group be here until me da bia me ma do number etodwa no. If you say abakosem ye kan do nim abakosem ye kan do nim enu nti enam do abetra enti nana ye ka say how the white man invaded into the Ashanti kingdom. Kwasibro ne ka sem no se ye ba behwe sa asem no ekoye fa so ma kwasibro ni etimi bowuram ewo Asante aheniem ye na se kwasibro ni eho atwitwi ye nsemu na akwa remember say na no na metie obroni bi ni speech bi o ma no Britain na oma akam proverb bi Asante ebe Asante abebuo bi no de wura ne kasa anum wo wie kwasibro ni e wo ma speech e wo Britain no aka Asante kasa e wo ne kasam mehwedi nam so wow na so hwemu a Asante e wo the richest culture Asante wo bibi yeah something hidden and something exclusive enti enna me pese hwemu ya kasa kwasibro ni ba Asante mem kwasibro ni ba Asante mem wo e kwa ba so no mo fa bae ya nananum na invite o ma na say e to mo sa from no mo bae ana say nananum te ba bi e na kwasibro ni no abowuram opani me da asibio the tense kasa kwasibro ni a akwasibro ni maya oba Ghana me fan say the whole because the can be settle ansana what is it bi kwa fa bi Asante oh okay omo ba no akwasibro ni odi kan omo ba ha say no omo fa dwembone na bae say the enim no okay Dutch for the can ba ha say okay omne ba Asante mamu ana so ba Ghana ha say am be settle walimina om be si omo dan ho no okay no omo ba ma so be kunkum nipa na so be chichi nipa na so me fe nipa se enkoa ne mo ba so be digwa omne ye Ghana for e ba be digwa omne ye benya nkutahodie ye ne ma because ne e good omne 2D sikampo ano anwea because ne e good okay tom de we ba ye so dua ma omo omne we ba na dua ma omo Dutch for free ho no na Portuguese nso bae omo so bae Dutch ne dan no mo si no alimina no eno na be toye na sa bre Dutch for na free mu omo kwa na ma free mu na so mo ntimene anto aso ni dwa bi okay ena mo so bae omo bae no man fa dwembone na bae omo so ba so mo ni ebe didwa na omu ana akwasibro ni foforo sa bae no me free Britain omo na dia dwembone bae asa Dutch for na bako
abako ɛna Portuguese fo nso abako ɛna Britain fo nso ba enso bae na se kwa ne dem omo okay because omu za ha no mede na omo ba no beti omo dan o Cape Coast na asabro Elmina no Britain fo de omo antra Elmina ho dabi ne mo ba Cape Coast okay ana mesi omo dan kese pa ho no a is here for Cape Coast Castle okay na abro mesi omo dan ho no omo no na mo adwen bonen omo adwen omo won na ne se omo betolipa na so mo do mo mepe gold dabi independent no mo ba ne gold nkwanti no mo ba na se ekwan be fa so be di ganti no mo ba ne mo ba se omo ba be penipa na so betolipa enti omo dan no mo si ye no omo si dan kakraka kese pa ana dan inside no obi okọ da bi obehu omo si dan kakraka so wo dan inside rooms no soso na rooms na soso no inside so mo adwen bone nti omo de nade ana asisi dan ni ti so mo chewa no me konson egu nsa ene onan no me do obodade enu omo adwen na no na me ntwewa no sabre na ye na nanom wo hen a omo trase makwasi bro ni ofri ni ba bi ebe fa ye nkoa ochewa ni mu no so no odo akọ bodade im sesai me da ase de ye ni pani bia wa na me da de te sa ata no mu na ma asante me ka me free kwa mba so mu asante sa na me bi sai sa Elmina ye nyina omo nyina ye bibifo eno kre no mo ho pa okay ba insan se ebu ha omo nto na so mu nyose na omo chew no omo wiawo no mdo akọhye no mdo kọ asem kwasom musa ana mo nso no mo wetuo ani ade adom ho den enti enye easy so wetima adai ana mo di asie ana se di enya nwonsa woso wow enti eba asa no ana mo tese o man bi ana se okuro bi efe na asante endom ye so mo ba asante ye be hu anso ma piem e wa asante so omo ne be diga omo adwom de baaye no na omo ne ba be diga no ana saata no mfira danse na eba enti adanse hene ono ana otumfo no osisuo e ka che ne se won hwe saa kwan so hu sa brofo na eba ono omuni amane ho ansana wode omonu masem abeto asante hene ni eho ana saa danse oni okrobu efon bofu odu eho no munya asadi no abrofo no ababedu saa bre ho no mu hia brofo yedu abrofo na ababedu okay ho no mu hia entom be hia wiera no mani nkuta ho adu aba amane enti abrofo no motive omni bani na ne se omato man bi efena asante omso mu nyomade se edi ehunipa mo mato ti saade a ombe yusu force edi ahoden ene kun aba be chichi nipa akọ omuni from mem atiese obi mem edi by force be kire obi enti omba ntokwa omodi na etum enti oba na mato ahyo so eho ena asante ejina ese ye ma kofi kokko abroni kokko mfini krom ema echi nipa nko anase ema me ye ne bi ensem fata ema asante mo ti saade a enu benya nsa woso enu mbekon enti enu mo de ntokwa enu mo kun ya edi omusu nkunim be mprenan na emu wo no na me ntwa no di omusu nkunim no wo kasa mo no se kwasi broni no na okutatuo na sabre na asante su kuratuo ni bia na na eni tuo me da se de tense sabre no na ya asante na eni tuo ni mu ye okwan fa so ni abrofo no edi ensawoso anase etimi no moko because asante ka asante fitete ye wono okwan fa so ku bebrebe ene tuo nko ene ne we nko na etimi de ko intakwasi bro ni odi tuo ene ba nso de adwen be dey ene be ko enti akudi omo so a fine de do mire bi no akwasi bro ni the reinforcement and I saw the Hodinfo be other countries and I saw them miamia by ebe she asantimu bebrebe e ma asanti jai omo kun yedi nkuguo abra mensa bonsu that's Kofi Kakari e pen so no obesi so no yedi nkuguo Ken Kofi Kakari ai no ye asante hene out of sudu okay onu besi so no ana ho na 1874 war edruye no ye nya abrofo no de no sagranti wo no okay eno edruye no na sa abrofo no mo baaye no ebre edruye na omo di yesu nkunim no ho no Kofi Kakari wanwu o yetu na de so
Sante na etu na de so. Se ohini bi ka so onpe ko a onko ko a betu ade so. Sa. Wa won se ojeje mu ma omune se onpe so be ko onpe so be ye betu ade so. Because o ba na fa afrem so I say. De be si bia do nkwa besuso. Obe ko ade sikadu ko fie si wo. Obe ko abo ma ho ban. To yo ohini ne so ba so onpe so be ko. Onpe so be ma peace aba. Onpe so de obe hu se o de mi mpa ana betu ade so. Enti abra sa ade ni si ye pe na asante modija abrofuru mu so moko abrofuru mu so moba omo de reinforcement aba omo de ahode fo ba mobo ka bebrebe nti sa ebra from 1874 akopim 1888 pempere fa be di ade no imitu na ahenie no ayi bibia ho na eya dija obi anti akonya no so no betena so a abere ko fika karimesi so no na ko fika karimesi so no now na kwakudua the first on the so na kwakudua free so na senka na kwakudua the second na ba betena so papa bi wona fe na kwakudua ohene na kwakudua no sa ana odi na kofika kari ebesi so na kofika kari free so no na that means no ye say no ebi ehu se we ebesi so obi si hu besu na akuna beto na kofika kwakudua na so pepepe nti obedi ade on the 40 days per ana onu sufre kuna no so oni wani ya 40 days pepepe ado e bone bay na wonya yare me kase no yare anti yehu ni sa na so nana me de efe kuna no so te fi sa bra ne pe no ya nya obi abio na akunya no modija akunya no emudija no na pempere fe de ma menesi so na ye cha on ne si so sa askwemada na yes chance so no onu nso ne ba ane na pempere first na pempere first nso ebetime di ade amla ye ni obapa bi nso oni efe na twerebo ana onu nso betime di ade amla ye wepe asante mo chemienu we wa ha ebi hu se bi kwa na ahini ni mo ye den eho na abofo no ebe wu beta prempere first achi ama prempere first ebe di ade 1888 at the age of 19 years sabre no abrofo na tam prempere first di be si akonwa so na ye cha me da se de tense na dom no asante no na se yi so ohena u fitina kosi so edom no weta we achi ase de ye to aba yi o mampani no okay ebi wa ha sei okay enti na ejoso hini mu nyina ta na prempe achi okay enti o mu nyina ta na chi na abofo nso nsa so mu di asu nti no no mo nso wa ha more because na ma take dominion wa ha sei don pe bia na so mo ye wa ha sei enti o mu na ta prempe first achi at the age of 19 years to nso be kan ho o abofo nso be kan prempe first hu bi na trebo ana de ono so woni ba bi ono so ne dom enabusuan mu no anasa ahenier mu no anasa santemembe ne mu na mienu we wa ha edi na prempere first ebedi ade say k 1888 ana abrafo nso yo yeda ase na emom ebe hye mramam na sasa nkrofo de ba bi o bewura bia o mo be hu se tawo ya tibia no na bibi nti enokre okay ye be hye mramam emre di kan ni say o mbe twa kwan kese free hase asante akosi praso yenso eni sika na eni atu ni eni he betwa kwan ye fa kwantin mu oma kan wie nye to su mienu oma tese ye kunkum nipa wa asante mam so mba mu se nipa ti bi egu fom sa na mate tefi na ekoi ye kunkum nipa bi ebejai embe to su mienu ye to su miensa ye di eti ba be she akwasi broni ase di akwasi broni be kan ye bedi so nye nyama na ebebrebe na sa nyama woni na nkomesi no na ye trebo ana ne dom na etu sansam no egu abrofo tirim na asantifo ni bi ahyehemu a na omu ye sa nyuma no omu ne abrofo no nso kasa mi wa abrofo no nso an support trebo ana no enti se ne tamfo anya akonwa de a eso ene so dom yes na mo ntimi nkoto nhye ne so na mo obewura
ono ane nkrofo mu no insight wo mo agensi no say the buyer prepare the first na hini ele ba basa asante ene ene o okay na nkwe asan ene na omo nko a abra abofne baaye no betete wo Cape Coast no na mfantefo ho ti mfantefo na abrofne kire omo kasa ene bibia omo na kasa no anti abrofo no ozo ye ne ente brofo okay abrofne ba mfantefo no ene te kasa no enti so mo cheche omo keka mo nsem na akire omo a ye ka ensem kire abrofo na omo gap anase between mo no eye mfantini ti mfantini no on e kan asem kire na obeka che brori no okay enti e kan asem kwa na sa asem ne ya o wit ma kan ata no amna e basa na omo ho ye to the stand say omo mpa asante kuratie omo mpesa habese eho ena ma ena na prempa odikan ye che ne ko se shies no omo no mo kai say na prempa ya kan ni ma woni na akyerew uni so dia ya kai say 1874 Sagranti war no ono ye boka kese ntu betuaka ade atwam no obesa atuaka ehon ne na nanam tenase nom ka se saa se ye de nsa be himonu na mbese ebu apam bu apampam na ye se sen dey esi so ndidi ne yenye na mbobo hu a bobo de be ya nse be chiako ombe chi na nanam akọ omchi omni na nom na do mkoyi na akosi bro ni ankasa no abrodom na akoye no omo ma so be ombehya asante kura ama asante kura mpo no ye di asante kura mpo ye hu bio ye be hya asante ye meka se ye be brenase okay ama ye di asante kura be rezi afri system ni okay because omo bani na mo ba no manfa adwempa ene baaye se da dechefo ni Portuguese for baaye a omo ba so be digwa omo ba so be toto omo di gold edi tuo ene nyema abre ene nyema ye ni bi abre no by Britain for the day omo ba no omo da adwembone ne bae omo chewa omo do ko bia ho no ma makoyo pasa omo chew omo do ko bia ho no ma makoyo pasa sa ni ma woni na na ekosu na ya ye ni asante for ni bi ene hihye akiri omo okunsa no akọ dika crash ni botom Judas hey Samira asante ahụ metie story ya emesre ena woni santini enamwa no anya careful edi ayewo onu abetu fo kama woni so amu afutu opa otwe ne ho a no wasa akọ o ebi ni o se mfiri ne efetete eja be ne dan woni obi na mo hwe ho yi mo ni na ho nana to aso enti asante ekoyeni na no ni able ni enipa ye ndia na ye kasa sa abrofo na ye ena abrofo ba mu ni abesai abrofo na betoto nipa ma ye abrofo na betiti nipa ena abrofo ni na ye sa okay ebi ena ye sa ebi ba so be boa ye because the two affairs ni na mu use premper affairs e otum fo say the affairs mu ena ye no mu use etuo na ye mu use ni na no ye nyetuo ena nyetuo boba ye ntade na ye hye ni mpa boy hye na na ye ni bi ne mu na abrofo nso ni nya ye na embom no ababoni bi de be fra abapapa ni mu ena ma ababoni ni na abapapa ni na ayede eseye sabrofo no de apim nei uko Cape Coast omo yi ho no obi duru ho no kwa osu se broni wuro na se wo kan ho abakwasa ma kire na ombe so betie kura mu se dia si ho no dia si wo sa bia ho no ya ro ho sem because ye chewa o de force a etu kun ho a abrofo na kun obetume kun chini pa bebrebe omo chew na so ho ne den a obekun betume ikunu ma yiwa to epunu na hwi nkunkum nipa wa ho odin ne mema na mutumi do moko mema mo ho odin nkran no mutumi do moko because akra de ne ohun so obenyin kakra be ma na ma ne mprewafo ni mo ye yi ni dia hu se wo kra yare kakra bi a onya ma nkofi o mo kun obekun so hu se wo tete no nti from that place in number 4 no be fa asema so amantam wa atwen asesa ase de atwi nantwie no ndo kwa kudu nti abrofo no de opani wow omo ba so ebi ba so meboa ne bi amma so meboa ye bi ba so be di ewu betim fo ndo ba so be di ewu pa e wa santimem ha se enti no na me bisa se time wa
Nana Prempe ɔtena akonnwa so a ɔmo insight abrɔfo ti ano ne ade ne nyinaa no saa brɛde na nana nso yɛyɛ akwanya bɛn na da homa no because as a king of Ashanti ɛna abrɔfo ya no support wo ɛna ho nhyɛ mmara ma no nti saa mmara no odi so ana wɔ ani so saa mmara no yɛ ani so CMF etimɛhyɛ asante ase yɛ ni so da ɛno ka etim kɔhyɛ abrɔfo no ase abrɔfo no ase sorry ɛno yɛ ni so da ɛno ka ho bi ɛna ma yɛ kye no kɔ Seychelles Island no okay enti Nana Prempe chi no abrɔfo ntimi take over ɛwɔ Ashanti Kingdom ana sɛ ɔmo de Nana Prempe ɛkɔɛ no ɔmo agya ɛhɔ kɔɛ ana so mo yɛ dɛn yɛ de Nana Prempe kɔɛ no ɔmo anya ɛhɔ ankɔ koraa na emu no mani di akyire ɛhɔ na yɛde yɛ asanto akon no koraa baeɛ no because saa brɛ no nom sɛ asante na abɔ no ɔmo taa tete bio tete ɔmo tete nyinaa yɛ ni asantefo ya sɛ sɛ wɔ agudie bi wɔ hɔ because agudie hɔ na wɔka kyerɛ no ɛnyɛ mu no mienu ana wɔka kyerɛ obi sɛ wɔ agudie a ɛbɛɛ dɛ na obi ahu so na sɛ in this case no yɛhwɛ mu a abibifo ankasa na yɛ ankasa yɛ adwen nyɛ akwan bi so no yɛ ne yɛ adwen nyɛ na adwuma me yɛ yi ma frɔ sɛ bra na bɛboa me na yɛnsua deɛ ɛma hwɛfoɔ ani nye na ɔmo nya biribi nice education sɛ bi yɛbɛtena ha ne aka nsɛm a ɛnsɛ na mfata na mu obi nyansasua no yɛntimi nyɛ saa enti yɛpɛ sɛ yɛma enipa nya nyansasua na sɛ wo a wo bɛgya me kwan no afɛ osan me ho yɛwie so ɛsase kwasi broni ɛna ebedi yɛ so kwasi broni de bɔne ne baeɛ na bɔne no sɛ kwasi broni no yɛn yɛ afɛ ho ama no ana yakɔpɛ bibi ani kwasi broni wa ka bɛda no watimi anya yi ɛno kura pa na ɔka no na sɛ yɛhwɛ mu sɛsie ya no a asante bɛbɔ asante bɛgyina ne nyinaa gyina asante no aso ɛno kura ɔman bɛyi a ɛsɛ ɔman no nipa na ɛkyɛ sɛ nana baabi wa kasa duro ɛfotuo bɛyin ɛna ɛwɔ hɔ ɛma wɔn na ogu so yɛ saa nneɛma no ne nuanom asantefoɔ wɔn na ɛka me se wɔn mu ɛna saa ahyɛm ɛna yɛn saa abɔ saa abira no ɛsɛ ɛfotuo bɛyin ɛna awɔ ɛda hɔ ma yɛ meda sɛ ɔpani deɛ ɛkyɛn sɛ ɛfotuo hɔ paa ma yɛ ne sɛ ewiase de ɔbɛyɛ biara na de wɔn mu twɛn o aborɔfo no asɛm a bɛyɛ kan yi ɔmo hyehyɛ akyire na busa sɛ na ɔmo wɔ yɛ ɔmo gyina bɛɛ bi si yɛ treboa no na busuafoɔ ɔmo wɔ yɛ fa yɛtwa asante abakɔsɛm nkorɔpɔ ɔmo di ntim ehyɛm bi ebehyɛm duru sɛ sentence baako pɛ bɔnne ɔmo di yɛ ɛna yɛde hyɛ mu because ade no ɛyɛ ɔmo abu na hyehyɛ mu kɔma no kɔyɛ ɛma no kɔsi saa nti asante mɛmu yɛ asɛn na otumfuo sɛ tɔtɔ so mmienu sɛ sɛbi na mɛmfa saa ma to obi bɔ ne di bɔne a obi na akɔ adi biribi ɔbɛfa asante mɛ nyinaa sɛ ka yɛ Ghana nkɔ yie a Ghana nkɔ yie no ɛnyɛ ɔmanpanyin no na akɔfo ado ɛna ɛma Ghana nkɔ yie o na emu yɛ nie mu nipa no yɛde ade bɛma akɔrɔ akɔsɛɛ no na baakofoɔ deɛ ɔbɛn ne dɛn dabi a mɛka sɛ obi te ne fie ne yɛdum kanea nana adɔ jɔnmaama panin wɔn wɔte ne baabi wakyɛ nnwuma di ama n'asoafoɔ enti soani no ɔte ne baabi no yɛnka ne wɔn asɛm nana adɔ yɛsɛ yɛdum kanea ɔsisi a nana adɔ ɔbɛsra yɛ nanso ɔde adwuma no so ahyɛ obi nsa wobɛnkɔ bɛkɔm no nipa ne ntene no mpo no ayɛ adwuma fɔɔto bi si yɛsi yɛ deɛ hia ne kasa tenten ne borɔfo akɛseɛ ɔka borɔfo twɛtwɛtwɛ owia no agye agu no bɔtɔm twɛw ɛbɛyɛ dɛn na ɔman no atumi akɔ so enti ɛto onwom bi sɛ so ɔman bɛyɛ yi a ɛgyina me no mmienu ɛso titi ɔfotuo no so enti ɛnɛ no yɛhwɛ mmɔfra da biara mekasa fa mmɔfra ho yɛ mmɔfra yɛ asi so yi ɛsi ehu kwan papa so a ɛbɛbɔ yɛ brɛ afa because mate makɔgye 2 series bi afiri obi hɔ mbɛsɛ nipa wogye wie wadi awie makɔgye atadeɛ bi mede bɛsɛ nipa wogye wie wɔhyɛ wie atete ɛdeɛ na bɛnya firim wonya hwe mfirim ɔmo sika o ɛna mo pɛ ɔmo ankɔpɛ gold no ɔmo ankɔpɛ agudie bi afiri baabi because ne obi dada ne mo nsa akɔsi brodi bɛma no $1 $100 bi aso mbɔtɔm no ɔnso ɔyɛ no biribiara because ɛsika nkra bi kɔ ohun bi da saa deɛ kwan bi aso bɛsɛ nipa ɔbɛsɛ nipa no ti deɛ ne yɛyɛ afa ho deɛ bɛyɛ afa ho ne sɛ bɛhwɛ na mo tuo yie na saa nkɔfoɔ nhyehyɛ nkɔfoɔ ho wɔ aseɛ no deɛ ɔde bɛyɛ obi no saa ne de bɛyɛ wo wonum sɛ wode wotwa sa no wotwa kɔ
ni mo de be du so bi ntama no so be twa achia no because twa obi di achia no nana asemo sesei saa asemo ayekan ɛda so ɛwɔ ɔman mu sesi yɛ awura sɔfodiem institution biara ɛna yɛ sɔfo na nyame ayɛ ɔdo no apagya akra bi a wobɛnya nkurɔfoɔ bi a yɛnsi ɛbɛhyɛ akyire awita wo ho saa sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ nim bɛgu asɛ no ɔno de apagya ɛna ɔkɔ aburokyerɛ ɛsɛ a kwasi buroni ni time so ɔbɛka no yɛnkɔ kwasi buroni ho asɛm wokɔ other countries no a ɔmu ni time but yɛn bibifoɔ a santefoɔ a nasa ghanafoɔ akɔgu yi the same you know me gye bi sɛ saa kwa no abi a yɛ nana no twa to hɔ no abɛyɛ ho mmɔne ɛna awurawura yɛ nyinaa mu ɛna nana me no yɛ adeɛ kakra bi na me hwɛ na wokɔ so kakra bi a ɛsɛ me fa kwan bi so ɛka ho nsɛm a da no wani manyam butuo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a me mmom ne yɛbɛma me so enti saa nneɛma wɔ yi nana mpaebɔ bɛtumi atu aseɛ anaa gye si atwa adwan anaa yɛnwu nsa because ayade a ɛhɛ ɔman we de nya mpaebɔ na se ntwa adwan na se enwu nsa da bia meka ebremu yɛ mpanimfoɔ na se mpanimfoɔ mo yɛ nim a yɛsua wɔ mo na yɛ ma nneɛma we de na aba because obi tumi hwɛ TV so na ko hu sɛ sɔfo bi kasa inze peri na ɔno na se ne maame na ne papa no ɔnyi sɔfo ni nti no obedi sɔfo na tem enti ne background nkyɛn krampo no ɔka sɔfo yi sɔfo we kra de say ɔno so bɛka bi because ne maame ana ne papa bi na ɛka yes ba ade ne Nyankopɔn ɔyɛ principal God ɔno no ɛnɛ sɛ bɔbɔ mpa yɛ bebeere na wɔbusa de ɔbɛyɛ ama wo dabi ɔse di wagya no nani na wo kan na aware onipa bɔnefoɔ paa obi ɔyɛ amroba obi ɔtwetwetre na so odi bɔne paa no ɔyɛ adɔyɛ Nyankopɔn hyira no mo ɛmfa ne bɔne a wɔdie Nyankopɔn hyira no because waka to enti yɛ mpanimfoɔ ne da biara de kɔkɔbɔ ma ɔmo so ɔmo tu yɛfo ɔmo ma yɛhu deɛ yɛ ɛsɛ sɛ yɛ because akora timi kɔ gya bi no odi atam odi pani atam because pani no mahu bi na mate bi na bi so asimanim da ɛbɛ sɛ bɛkɔ baabi a na mo wɔ yi pani bi wɔ hɔ nom a obetumi adi data ma insan se nipa no tinti no ɔka iso nu akɔta n'akyi wankɔta n'akyi a yɛ kasa ɔyi nipa bɔne ni ɛyɛ asɛm wo ho ade wate ho ɔka nipa korɔ ho sɛ deɛ mum yɛ ne yɛ ɔha nyinaa no ebia wo ne obi ko a anaasɛ ne obi anya yi nsɛ sɛ me wadamfo na sɛ memfa wa yi nti no sɛ me nipa korɔ no nso ɛkɔyɛ aka saa nneɛma oni ahohombɔne a ɛbɛwura nipa mu na ɛbɛyɛ awoɔ ntoatoasoɔ kɔpem sɛ bɛtwa ne di ano ɛtwa ne ti afiri so ɛnoa na ɛsɛ ɛdi enya paa sɛ ɔn sɛ ɛnkane ahenie no ne yɛ ni president wɔ hɔ dabi ɛnna ne nyinaa na atɛ ne akɔyɛ politicians yi obi tumi pepraa deɛ hia ne sɛ obɛtumi aka borɔfo baako mmienu mmiɛnsa na abɛsua no ɔyɛ a ɛtumi adidi mpanimfo atɛm yɛ sɛ Ghana deɛ ɛkɔ so ano no pani emu pani mu akwadaa nso mu pani sɛ yɛn mpanimfo ɔte akonnwa so yi ɛkwan a nanan a ne yɛ fɛn nsɛmpo yɛ ɔne nana prɛmpɛ yɛ yi yɛ ɔhyɛ kyerɛbu ana the same adeɛ ya na ɛkɔ so yɛ politics yi mu yi mpanimfo tumi kɔ bɔ besi atwitwi die yɛ ba bɛyi kɔ awɔ yi ɛlu pere no mu anu ma kye sika no yɛ kyɛ no soro ansa ne yɛsi fam ɔn buroni deɛ nkɔla na adwene sɛ nkɔbɛboa wo nanso bɛwi akyire no sika na yɛde ma wɔn no wɔn mfa ma yɛ deɛ ɛsɛ sɛ yɛde yɛ ne akyɛ gu ebotom mini wɔ panin bi a ɔbɛtena akonnwa soɔ na ɔkɔtɔ ɔman na gudeɛ na ɔnyɛ mu $7 billion na ɔno nko afa mu $5 billion na ɔde $2 billion pɛ ayɛ accounts ɛde ama ɔman no na woyɛ sɛ woyɛ nipa bɔnesɛm sɛ ya ɛbɛda na ɔman na tìmɛ akɔ yi eti mi a mi di akyire no mɛ ti sɛ no ayɛ a mesumi ni mi nua bi nam a mesumi pɛ na twitwa nantiri because deɛ odi kan no deɛ odi akyire sua deɛ odi kan ɛnanteɛ nana mɛ da ase maame fa akwanya wɔ esoro mɛ ntɔ adeɛ na ebe bie phone line ntɛm because ɔmo gu aburokyire nhuna mane suban bɔnni na ɛde ɛhyɛ aseɛ wɔ ha no saa suban no a ɛna awia yɛn eti ɛna wɔn nua santini na mo a wɔte sɛ timbaka dada yɛ enua gu soɔ wodi n'anim a ehu wodi n'akyi nso a ehu na akɔdi nkyɛn mu deɛ ne obɛmuna bɔ osisi yɛn ɛsɛ nipa ho ayɛ hu deɛ ne yɛn nyɛ abusua
me fa akwanya we so na maton ade akakra na ma bebie phone line no de atom ansama ya kan na ntintwitwa kwase broni pop mu nyina ko ntimi nya bibia wo empani bu bese prayo hoyi wo ka bomu a emu na mo yi ba ko a na edai ebuo sa bibi ma betime nya nkoso a je sa bibi ma esua nkabom nkabom ama anya dwuma da bia se ya aba we ba mediye no obetwam ko we ba mediye abusua momia nkasa ye nhunu kwa ebefa so ebeka enwa bom mepacho me toade aba mepacho me dase medu GB1 Industries ye abusua ko bi o maka omo bom ye omo de omo dwuma de omo de ya ne se omo bodan so na da omo boso ene se wodi ya ne se to asase mamesi fo mpaja dan no carpenter fo mfa nuangu so tiawa wawie edi esese bo tirimu aye GB1 Industries efisi omo na tibi bodan so ma dan ni si wonu ma na ebo ntirinko enframa ebo ampetampe ensu oto ampetampe awia so na ehia ana awia na ebo a wonfa ho efise edan woni nyina so enti abusua mame fa GB wo mo number ma wo omo okro bi e fa na kom ya wo offensive road me pa charge omo number na no mo ni dwa na bebo apa omo number is 0240 123212 0240 123212 and 0243 577283 0243 577283 where GB1 Industries omo a number enamde atodwa no me do adu mejo 1 asoye abusia baby bia wo bia mejo se wonu de odoma kuma suma no se wode sunsum emu adwuma ene sunsum hwemu ene ode ma mejo 1 obi bia yere na wonti ase obi a niam be kutia wo na peso timi de ho obi a sunsum hye wo so obi a peso sunsum na nante obi a peso sua sunsum sam mejo se ade bi e fa sunsum wo de eye ne lie wo yare bi na wonti ase wo ti abroche na won krata asam adwuma sam wo de boso a emo tumirika na bra mejo nchen na mejo mfa sunsum hwemu enta wachi no amuaw krata na de akoto enfa ma no mejo betere se eyi no obetere te abusua ewia so onam na oni sunsum bi ata wachi a wo te se haba ebo wiem awia bo na mframa bo a wo beti atofom ntem entrasim obi nyo hyebre ento amrem tutumirika na bra na mejo wa ye krado o twen me pacho mejo abie spiritual school bia ewo WhatsApp so wo pese o sua sunsum semo a me pacho mejo bebo awo je number no na frɛ 0553 011 926 0553 011 926 and 0272 85 43 87 0272 85 43 87 where major 1 the numbers ya odidi ne dwuma abusia na meka wo say Kumawu TV eye abusia kase anya abusia ko bi dia eye nyina ye dia ehoma tribe bia ehoma religion bia ehoma faith bia gidie bia ehoma no ebia na ope baabi akanyamesam wo ye malam wo ye konfo wo ye sunsum nipa ana ye dunsini ana ye timamehunu wanya nwinsam bi wotrim wo pe platform aba betra so no aka nsem ama obia atewonka abusia mekanfo Kumawu TV e de amawo especially you can say spiritual house city akwanya bebre wa ha ya opese obeka wasem a akwanya wa ha brane interview ni emisa de otimi ye enipa bre na obi ba yesu ya transfer bi de amawo se boa yan na hwe nipa na nipa ntine enipa ho abusia ebia na opese oni edi nsa wo so numbers ni ne 0200 603 602 0200 603 602 and 0553 011 926 0553 011 926 and 0272 85 43 87 0272 85 43 87
When numbers are ya de edi juma. Abusua me ncha ho. Me dane me homa basese yi. Na me ba ye be phone line no. Na also wa ba be ka de wonim. De ekoso wo community and our area. Sese na nanim ni ho ye ne wo ho. E de na me no me ne ye be ye. Enka bom hia. Enka bom be me yatim. E be me akwa anim. Me pa cha me je nkrato aba. Me ba ye beto aso. Me da se. Honi. Ahade. Come up. Akata wine. Akata wine. That's what I say. I dey say when are you so? Na say forklift de dada. Eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha. Na me betru ye no ana nchanse ni twa no. Aye me de. Asebo. Chale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo. The way we find to kra dem finfin no. Nso to ebebo ne se shower no. Chema aboko de. Me say ma bokasi dan yo. E dia man international contractor. No boss na me nua yi ba ya wo se chale nsuo to a be se shower. Roof ni nyina anye. Papa wo dada. GB1 ye say rain go away. Come again another day. Unse na no oba me ma IBR. We are okay. Aside IBR no, you were Alozinc. Okay. And you were self lock. Na ni nyina wo de anyina nchen kakra. Say the abe bomu sonko kra ne say you were embossed. Embossed. Thank and you. Also me to me the number embossed. There be we safe. O the board down so papa. Ensuo to awie bo apetampe. Utim yeah utim de tim. Enti mo patch say me dan be say di mu. Ye free bibi re-roofing. Sa re-roofing no. Obepo modern no ama inspectors e di kan akwa check ahwe eye enua carpenter ni de ball wo dan ne so. Esan say yen chance ne de bebo so ama ye pedimpa esan say yen ye wodimpa dada. E say kala be na mo de bebo man me dan na match. Wo ye chameleon onye chameleon en chen GB1. Nice one. Ye wo kala bi abi. Me kamechiro. Yen kwa me mfa mo mfam. Obehu GB1 Industries wa koma e ben custom barrier wo fin so kwan so. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Yo abusia for Kumawood. Ya sign aba emframem. Me be phone line no atum. Said ya be ya also obetimi aba so na one ya aba be di dwuma na me pa cha oba so a eya low afidie no emayen. Said ya be ya bibia betimi kama kama. Wutie ho TV no so betie me a ebe contradict. Enti me pa cha obomoden aso be low afidie no. Se be ya betimi nka na me soma to nka yi. Number no 0200 603 602 0200 603 602. When the numbers are anasa number ya de edi dwuma. Maybe atum oba ya befa wo. Onyankopon insha wo. Nana obi anyama ye de memra wo so biu. Ese nana prempen na henie no agu. Enti ese time o me call se show ne de. Emsa asem wo ya ka na bebre. Ye nya de call ye no obi ani ade biu. Ana obi bedi ade. That's otra wa kosi say asante akonwa ne da ho 30 years. 30 years. No hini bia ne akonwa so. Na say ne abomfo obi atime ye de ope. Na sabre no hema no we. Hello. Also kosi so obi. Good evening, Major. Good evening, opening. Abdul Salam niyo. Hey, Abdul. Everyone say that's it. Nyame ya no next week. Obesa ba no beto won sem no so. Na kwa ya mo de. Oh, nyame adom boni bi ene ya. Oh, isanka oba de. Abdul meti o. Major yen kwa ya sem no so. Yanko so. Major won say abrofo no omo beja ya de sen ja ya tem. Na emra na abrofo no ma ye no. Major na ye ankasa na ye wo ya disua dada. Na abibifo ye wo ma ye kire mo ekwan ye hu penyina obeti atia no. Se openyini eso nyama obeje no. Se ba hu. Na abrofo de education ne be hye yensam no.
mɛjɔ ne so fuka na akwala nso fuka ya wo ko tunu so to no ma ono baka jo se ne tie sika to no on sore ma wo ko nyantana so Davida ajo so wa asem no sanete ta akwala hia ona so so ne ma baka jo se we penyin bo ne wa mobra entira ne wo bere no so wa asem no sa pepepe nti mɛjɔ sanete nti ama abrofo no de tete na abrofo ko mo jayo ba yare no mo je bia ye mu e ma ya afere tete ya ye ho asa eya duaba eno mbedua sanete esa nyame Dile sha nyame sira mo na adwuma pa mo bo. eda se pado ya tia tachima fo nyina nyame sha hello Yes, sir. yes sir Good evening, master. good evening open within the baby akasa free I have a fast to lose because if you go for it, yeah. la solo pa yan kwai If I go, me and me, another kind, and then I'm said I had it. okay That is hello, Mr. me pa cho kasa Yes. Obroni, Peter, and Obidini, difference room. And it's a Obidino, ordinary, and an Ebusia. If it's a onya, to be not a Okonin Kakrana, and Yabi, I want another wall. Ana no kware de no kware bibini renke bi ade na ye wana o se three four o se six kenya dia u bibini de no kware de o de na gogo ni teta ni anu ni ane ka so akola ba trase ma bia e wo ye na ye constitution na ya se sheni e bi se akola kete o mama man post le dum na openyin ne ko wa de we openyin akola no ni pe openyin ni tu de ya bu de ya de ebedem nti obroni so de ya de ya oron de obeka ti de presi and presi o ya wo for so do show what ya na ha na mo pe ni ben ana ya tr na ti ina omo ya akrofu o Ghana na omo na mo tai e she ki ta kese ni adem na omo na mti to adem omo na mo ya papa fo na mo bere de show man Ghana obroni ni de difference wo obibini papa be yo no entu obo me pa cho da se oba de nsra hello hello apane kase wudin ne baby akasa free yo imbe beje kwa manka tata so ni pa beje de no wa wie no wa wie aha yo apane kwa mwa amen yamen kamo amen yo yamen yi mwana mo fi atete mo bensi botaro amen na yake na titche titire politics ma onye ni yankun pon we be general kan ya anu ni asem ye wo kwa ne ya ba so na so mo po wo ye na kan politics nti wo ma yan fada ma din ti e won fo na be e be inara o firin kwankwansa na titcha ma yin mo yankun ma na kan onu nyina aka ho na ye bre na gudin kutin ye kuyipo ndi mo na adwuma ya da se opane kwabra mo nyame enshaw nipa beje die no wa wie no kure ebere bi mete opane bi wa fidie bi so no your opposition okasasa papa pani wo twantro na president an ka chen say oh ho wase ne ya takom na ntaka se de takashi be fam ya de takashi fam ya anya ne sa ebe da na yezu ya ba be dibi ya wona mo se say politics no edu abi ade takashi fam abusia number ne da so e wo ho 0200603602 hello hello open kase odini baby akasa free me kasa free Libya me di 4 oh brapo nyame enshaw na e di say nyame gusu shiraye pa na mo so yede hello brapo yete o me say akama amoka no ana mpese mbem wujina mu dada me Olivia mpese me no makata me pa cho kasa me say program no na mpese me sem kasa oh opani me say wujina so kasa me say oh me say Ghana no say ho beto ya I idea back on. And he said, justice, ye need, you see, freedom and justice.
freedom and justice no si ye nibi so ati ase okay it is a freedom no that freedom no and I was say the who say ye freedom dia ye de adwuma ne say any say ye be justice na e de odo aba so ati ase enti Ghana no a who ni sa no ye Ghana mama ne ye mpelifo ni nyina no justice no mu ni bi enti odo mi ni ho and ye na tinya ye nkabo mu amoma na kwani okay enti onu ni ade a o se hu se ye ma justice no enye adwuma na ye nya odo ama ye hu ani ye mai oman ni nyina Ejapo ye da se pa telefone ni nyina so be de e besua ye da se openi po nyame enhra hello yes sir yeah good evening openi yeah pacho hoye nyame guso ye ne ma kese na so ye bibi aboko pa wodi ne be okay now me share mo program na mo ka bibi fa asante mai ayi no ho yeah yeah yana me kan say beti na bo Ghana na sa asante mai ya ko eni say muma ye beye di je man ka bomra na ye nja mo ya ma ye hwe no me ka wata ase ha ya asante fo ne ye pese obi ya ma yu hu asana ye de ya ye enti na mo do ne nka bo no ntimi mba ye so un ye di na so na ase a ema okuni ni mo nso ba fo enti na mo mpanyifo tini ka se abrofo kokono ana se de omo ni musini ye sana ma mbrofo no ko mo ni musini ye enti se ye bemma ta wodo no abaye ntama na ye nua be ka freedom and justice asante you will freedom by justice in Libya. Yes, I am in the victim of boy. Am I up queen? And Brian Bakuya, a boo walking in a boom say, by a Santophone, ye play and Baku, in Timin Kambu, like what I say. In Timumaya, and no Baku, Akumakro, a drink crona and Friday. Hello. Open a case or dinner, baby, I can say free. My father, friend of Ben, because that's BA1. I just been BA1, Yankasa. Demanding a mood in a good point, Shamo. Yadasi. Mama, who are then answer, which might be much more than young with my program. Am I? Yadasi. Now, dear, so for a year, or moon carrying Yan say. That's a thing, you. Yet, you. Me patcho low TV no sound no low no my. O TV no sound no patcho low no. What me I can say na not talking in XTC. You are near corner bra. Far from okay. Far from bra. Say e be before ye nsua sade we ya. Ye hu ntimi ntoye nda. Onsa Europe fo nyina ye o madwen so mbeka mo abom no mo de sika baako abibi fo nyina so West Africa onya Africa nyina West Africa nko a ya ka se beka ho abom ye misase yatimi ya na Europe kase nyina atimi aka ho abom di sika baako hwa praye uyi baako a ebu o ka bom a emu hello Apana kase odini baby akasa free. Hello. Odini baby akasa free. If I'm Kwame Prince, me kasa free Techima. Kwame Prince, Techima yankoi. Esa ye mai mu ni ama ahon kida ba bibiri so ya ni bere. Mo because ye mpanyefo bi yo no se onye ba bi tena. So wunye ni busiani ana te ni dua bi kora so obeboa ma so onye ba bi atena nko ade. Wow. Ni busiani. Ni busiani. Mpanyefo so mo hwe sa ade yie fa na mo mbo a obi a like onye ni busiani o mo aka na enye ni baba apo. Medase. Ani bra honhom ya de akum ni pa. Hello. Apana kase odini baby akasa free. Pacho me din di Gideon me kasa fra Santa Mampong. Gideon. Santa Mampong ya kasa. Santa Mampong. Me pacho lower video kakra. Yang asanfana ya abibifo no. Edrum rebi ama amrofo no ba ya so. Na one nana eka asambi
na ono nana aka asambi say bra no mo bae no omo be di nana pampa aki ama edumu kuta because obi wo ho a say asante no woji wati a eye but omo mbrofo na ta omo achi enu achi no oma mbrofo no sabe di omo so esa 19 na ye twitwa no enye so only a ye business e koso a e wo say ohun no mbobo na ye den onso no so eni kwan say ja onso na asene na ontime ye don konenim eni kwan so twitwa na asene ma ye den bible kola kan say nkusun na asifo nyina enye je wo say angels anya manyina so what I say ya mu ye no e bible mun sam ana wo say fa ye dimo na atimi abo a nti ya danyame asese mo atime bi sa akonya to ho ama ya so say be ye no mo be di nkomo ama sa dwumadi akoyi ni nti say dwumadi betimi akoyi ni ama na boa ya pa mo ye yenya nkabom me pa cho da say hello obi antime maya mento amafutuo no so na me ka say Europe for ka so mu disika baako omo keke ho bom omo ba na wiase nyina omo sika na toso me ensa enne omo sika no ababa toso me no hello good evening open kase odi ne ba bia kasa free me pa che frame Jewusu kasa free Western region Jewusu Western pa cho ja yenkoi ni pa cho ame mo ye nyame nshamo pa program no ye amazi ida poye enchima no ama yatini ama because ama meeting no go na me nteda nyame nshamo pa na me dia mi ka obi no ese asante ni asante Ghana mai ena ye ka ho asem mo ga Ghana dia mi nim ni say ya ho ya ena ewo abidifu ya pa the obi na be fasha on pese ni ya na be she hogi ronin ya bia on pese ni ya bi so abidifu dia ya ho ya ena dia kunya nkra say politics na mo mai Ghana ya ko ya bia nsi ye ko mo ba dina ya ho no bi to say ya ba ikra ena mi mi ngun dia ya politics e bi say ya na no kra e bi say ya no kra e bi say abai no ka na ye ni ade me je no hu say ya politics mai Ghana e da ma say nyame nhira mu kwa mo open ka say nyame nhira won so ya da ase ade bi enipa mienu epre bia no ya na etrimoden ewom eni bre honhom ena ekum omai Ghana na me ka say Europe for timi ka mo ho bom and na the whole of Europe omunyina ya baako je amai maku bi na omate omo so ho enti say before e betimi atumpon akọ animu a ye hian kabom ade baako ma hu na Ghana ha ne say ye ne kuti agudie obo ade anaso odomankuma na de gu for ma yen sa Ghana ne kotu agudie bia ye so ye galam say ye nche no se broni betu bia anasa China ni betu bia the same galam say no yanya edibi di ama no ye say no ye small scale mining na say wo ye temamu ni ya betu bia no de na ye galam say o say no ya ntuntum obi betu no de kwanu krom dia small scale mining na kwabra ni bi hyase no agye kakra abusua yanya na ntedwutwa ene ye ne bre kunsun ne mpapa mu a oma we entimi nkoyi da asam sebe me pa cho nyame enhiraw na safa number etudwa na yemfa yensore enkonwa so 0553 611 508 0553 611 508 wey eye na nawusu number na ode atudwa abusua ebia na wo bie school bi na pese wo ma onkwara no enya abakosem na wonyi obi ema ne mmeboa na nsu atu no asi ho enye sikatua anasa enye sikaje bi nti no obetre ha sabai obeja abakosem de ama enchirema franoi no ne eni dwuma na onyankopo be hirawo me pacho me amedi dwuma de ho chia me no me di major prophet Charles Opoku Dako me na me di chia me ewo afidie so nyame ayi adomo a ye beto aso nyame boa ya wada
ti bomoden say yawada on se bre na ba betra no asa hwe yen yawada be ko sunsum semu enti oba de enhraw mechia me ankasa me personal secretary so mama beki mama nyame enhraw mechia me ankasa me ma especially me ba true love nyame enhraw afa me crew sister Augustina tuntum sewio mama nyame enhraw sister law Lorita Bakope atia donko oba de enhraw sister AJ Hipsy utie de na utene say AJ Hipsy Bakope otuati brim kama baby awu Mr. Kawachi ona de camera isi me so ema me hoye fese yi Mr. Kobi Frank Ewrade enhraw afa Mr. Ochinozo 1 onyame enhraw pa me chia me ankasa makonta teacher Aboaje Boni ahade come up akata wine mensa they say when are you so na say forklift de dada eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me beturu ye no ana nchance ni twa no aye me de asebo chale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo the way we find to kra dem finfin no nso to ebebo ne se shawa no chama aboko de me say ma bokasi dan yo e dia man international contractor no boss na me nua iba ya wo se chale nsuo to a be se shawa roof ni nyina anye papa wo dada GB1 say rain go away come again another day unse na no oba me ma IBR we are okay aside IBR no ye wo Alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de anyina nchen kakra say dia be bomu sonko kura ne say ye wo emboss